Abusianfo yamo obibia good evening, yamo obibia good afternoon, good morning. It depende baby your followers any your TF ya dofo omo ewo. Me no ka say sabri ebia kra obi a wo follow yen ade asa ewo ni krom. Obi a o heyen ebetima aba say ade ache. Ebetim so aba say sabri no eho no mkra no awia eda so. Enti na ka say good evening, good afternoon, good morning. My fan kan hokora enka say good night. It dependi ni nyina. Ebom na eye fuya baako ayese praye no ebomu baako. Abusianfo akofena media so ensusu enie. Ebia enne na wani atwa ye video so. Bomodene say content we anasa ye channel we no obe subscribe ama yen. O subscribe ema yen ewie a o notification bell no na o de wonsa aboso me pa kire adoma no a eda wo no fa wonsa boso na o de wonsa boso ebe wo so kran na kire say woni akofena media afa ayonko prekope na akofena media no so no eye sekan a abiri na abiri nyina sei na aye enti wani twa akofena media so ana akofena bia ye de abiamu ya kroso no a obetimi na odonsa aboso pa kire o say media we no eye media kronkron media nokore na ye ka no wo ha no mo enu na chi no so fa wo comment bra begu o comment section no aso wo fa ma akofena media unya do comment ba begu ho wia afi na wa ma wo likes no akoso share enso so emayen ne share no ehia pa na o hwe no so no bomodin se obehwe amana asi esanse video we no ayede bre no eye very educated video eye sensitive video a wani boso a obetena se na obefa aba ewomu mi ameka say medin ede amono ba kope bununi abrante techimani dihye a mefiri kunfi ameyo wo fase ye so eneme ene video be na ye ba be ka ho ansem nyabotere na tenase na video no emu nsem no aba ewomu pa mesere me voice no enkoye mamo a mo ade nyina me ho mfa me na so me ni twa video no so no esese me de ba beso mo saa na etie empanifo so ne yawonim de ense de na ne wotiye anhunu anti na ne wotiye so no wanhunu asekire saa na etie mo ma misi ben so biem ne otiye no wante na ne wotiye no so no wanhunu asekire yenkoti bibimra ene ahaban ene video we a yede ebramu yato ni din se diwufie asem video no a yede bremo no akofana media yede bremo no amono ba akopetechimani dihye mede eba besomo no yato ni din se diwufie asem o de babon kasem diwufie asem na osusu wufie nsem ewo ho pa na jai se wo keka nkrofo efie ensem sana ase etie ene hefa na yeko doma ene ye hu aduro ye abonofo no nsem bi wo ho a eya na eye me nwonwa se bono bloggers ni bi no mo muja ato no mo abumani aguso mo mpese mo beka ene ya me no kasa no meka se na naji mambadu di wufi asem woto apa mmenti ameka sa na ajimambadu wondi ni fi asem na ne to apa minimu da sa pitch bi da ho no ma sa pitch no eda doma ebeti mama doma yutu no anije ase a omanije no awie wo mopaye nanso ajimambadu a woye doma hene wayi nani wabu nani aguso a enye anho asem ni ope ohwa ye den aka na wo sori a wote otumfo se tutu wote ne konso a ade achi ade san nyina no opem ne lampala wodina ye aburo a yesi hu wo awaduam nanso sa minim sa agimambadu pitch bi da doma esesenka ubetimi aye sene ye wano pa ni gidigidi nyina no sa adwuma we esesenka wo ye nanso so nye no ho ana wo pe enye ho adwuma enye ne ho no eye odadwene na wasora no pa wie nu mire wode otumfo se tutu a woto so mienu asante hene ne wode na ye twe apia etwi awa no na eye me nwanwa pa
abusia video no ene eye 2 in 1 ba akoso so a ene so no eye Bono youth no meba no benimu ball bo minim da se sa meka se sa black queens you know any omo keka ho ne black princess you know bonofo wo mu setetimanfo ne sunwanfo a che se bonofo mmeba wa wo mu sa pa nenso so no wei any yade esesenka agimabadu babontene beka nanka sabirinka yenya national stadium bi wo Bonomaemu a enam meba wei so nka meba wei nka beba ahodiem krase bebe giba home a nka bebe timi akọ no mo akọ giba home nanka bebe ye training esanse footballers no ade achi bia be sori abeye exercise nka bebe timi akọ ye trotting nanso nana we bia new team o sori a o se tutu otosu mienu no o tembia no opem ne nampala wodi na ye twea pia wodi na ye mare soa na ade ade sanyina watu ani te asi ni so abusuafo moma yenko ne yedi nkan no yenko doma nko hwe pitch no se ne pitch na ye na achampon nesu nyina afu achampon metima kasa nkrante akora wo mu wei akoromfo akora betima akobo be hu dwa adwa ewo sa pitch ne so a small stadium a akoromfo kora betimi akoso akwahye so adibone moa metimi akasa sesei no nkrantia ayimu ma ntwa ye kan sei wuram kokote moa boa nyina yemu ma na so da doma hina yinani anye no ho asem no wo paaka moma yenkonko we video no yeba ye de meba wa ne de no so no eno so no ye de beto amoso ne yenkonko we video no mra. Okay abusiafo afi mumi yankone yesan kohwe meba wa no so a nyame ya adomo a be ne South Africa e wo match ya beba abebo na be ka se be hia yenua no mabonofo yemfa ye support me na meta bachi na bentimi nwe ne me hu ni senti sa ya wo meba wa wo hono mo a be wani so adi hu na be betimi be pese be boboro be ko wiase afa na nyina we nyina wo ho nso ye ni pitch bi da Bonomaemu a meba we ye be ka se eye small stadium a ebetima afa nipa be ye se 8000 kura nso agimambadu we nyina wo yira firi o wo frɛ ho se regional house of chief wo sɔre a wano dendenden wo firi ho pɛ na wodi wani ahwebrekum wo kwa akosiesie brekum nso pitch we da doma enna tachiman enna sunwan enna brekum enna kentampo enna wanchi doma ne eda o meba wa we no nyinaa se eyade se ya na bebo ball no aduru ba bi a bebe giba home nka bebe tima aba ho no bebe tima frefre ndi match kura nka wani ma abanyam nso wo yira firi wo ho abusiafo nsamni bi wo ho no ma ya na agensamu yenkwe video ni nyina fa wani kokohwe na mpanifo bede so wani semu a beni benyawo ya twaso e de ma wodoma FM so any Socialist TV so we tanta tracks ya unze the whole Bono have nyina ini park be tanta tracks ya itimi communicate wo so ya athletics ni ma wo so ya ye unze the graphs na gu so chapters na gu to kama asenka ebe wie na nka ya castle so nyama nyina natural lines na tumu ufro pepe page cover sinye unze omo de page cover na afa park ni hu nyina e de hyentu fira pe na ura page to wa page ni so a champon han bebrebe na wo park so and the pitch is na media no mutu se mawura park de so ohwe ne ma wo park so ma nyasem ketakura champion ni age ha boso bi ni otu ani park so na mawura no ohwe emoa o majo mo na han my hard the state of Dorma youth center it is a hard papa ohwe pole any siganumi hwe pole it was a pole it is ampa o masi park no so park na media so no ewura na fu papa was the grass ni na ashe grass dey bi wo so pa na han bebrebe na afrafra o park so we green stance ni otu ani out the green stance ni o so mofu pa han bebrebe afumu anya sekretwa na otu ani so a o betre me ntin to so ene so no VVIP directed boss for honum bi na otu ani so asotwa ko a your restaurant so honum na ene so to so honum kama eno achi yellow stance ni out in say ampa yellow stance so honum a and say park ni ka ba stance ni mani nyaade a
na nkomo wi ni mu se be 1 year ni ebru 1 year kra nya so bia ba site what is ha dwe papa Ghana sika minu sika e da yes admade ampanfo agya ampan ne be se ampanfo te be bia mu bia Honorable Kofi Adas ne mpanfo se de bia ombeba no ba o ma be bo na se bunu hafu nyina ye ba football bunu hafu wo de ye ni park ba kwa nkomo ya ma ya ke betimi aye game secondary school for mu games yi eso mu bi kwa nko ye games ni nyina se nkomo wi o ya competing the Honorable Sema be no mo ka se na man so be wi say ba ne se confuse be edukura ni nya de se omo wi ade ha adwen papa o state ye wa very very bad state ya ha adwen pa. Hello Ghana, this is your girl Mavis. Yami Aduma Sunday. Your new South Africa airball qualifiers. Accra Sports Stadium. Yes, I'm best support. A big shout out to my senior sister and my mom. Abushafo na di kan chacha mo hwe place na mu gina yen na free techman ampem da kwa ladies. Techman kwa se kenten djumo blekum doma. Yen yam support, mo support you na nukunu. All the techman guys, come and support your ladies. Move him. Two Royals. Ampel. For two Royals. Ampel. Techman for anyumre ya ha enya boni. Mo amunim mo maya. You hear my support on Sunday. My brother me support here. On Sunday 3 o'clock. You hear my support. Mora no mon fambre yes ramo. Pacho na na for suji abo. Me hear support odoba ama ye boa me hear support. Hey, Ghana win. Police win, police win. Ah, police. It's ramo Sunday. Abusia for say mokwa mo mahunu pitch no. Dadoma o. Pitch we dadoma. A chere say wo hwe se na brante no kana beto nsa fere se Ghana mpanimfo ene Ghana ban Dormahemaa ne mra meye Asante hene oti Asante no ade bia no odi kan make ye attempt no nti so o start na se obi beba abeboa no a nipa na beboa no se nipa na moa no so a ono a wo ye nade obamu a fine wa mamu a obetimi aye Sane Asante hene aye ne wa ye ne nhyeje yo opa aboa no oboa na oho wa moa no a oho obetimi aye eni nti na matam bia ye kasa Asante ye mane ne ye mada bia no ma sori ada bia mi guso mi bodawuro nya se bia dawuro na me bo no me bo e de boa se bia Asante man ko so na emu no Asante ye mane oboa no wa moa no Asante ye mane oba ade de kana hira Asante enti no ade bi eti sei eda ho no mu a Asante hene ntranse nkase ade we pa eda ho no mu enna ho sa da bi da nkasa biri wa ye esanse yenhwe ye kan se konfo anoche wo hunu se ne konfo anoche no man koye no hwa no ono afiri ase se wo ye o firi ase se wo ye no from nowhere ni amanfo firi ase obi a we ni a o se me oboa we a o se wo oboa ni amasese konfo anoche ba yo ntinka we agimambadu firi ase se wo ye bibi ntu sha ase se wo ya nka ba hunu se from nowhere nanso so nya we ni ya wo dadwene nyina ne se kwanya obefa so obegu Asante hene nim ase aniguase ye be ne chene se wo ankasa pitch e da ho ati se wo doma no we yi wani afiri so wona wonye we sese no nipa na odi baye no we ye big expose ya expose you we ya de a omo expose you nantete ya matete korane se wo bia obehunu mrante omuwom ne meba omuwom a omu ade bi se bebe ka no wo mrante ne bekọ akobosa ngurofo no wo mrante ne besore ade abenima ne yemo no nsem bi ni muomu ano edene na time ni duru a ye beba abeka enti mu sa mrante na sa ade we da ho no mu yi enti mani afira na sensuo ta na adwo no mu ahunu enti ade kyenye so no mu ahunu se fo mu afo pitch e di sei eda ho no mo ese Dormahemaa ntimi nye na adwene se ofa ni so ade hunu bi se ade bi ti se obeba abeye aprapra de anko aduru brekum kato se kora nko akọ prapra ho ade bi se de ani so ade hunu na najuma badu nti we de won so ho de nti wani wu enya ofere wodi ade bi se to no ma wodi yetwa no mampanyini nka yensom
oni nipa nti ka firi asese pitch eti se yesese aba betom ntentamfidie no so a besre se Ghana mampanyini ne mra meye no nka firi asese tu ho anamon nka wa nokora obetimi de wa nokora aye because send your sorry na mempene mase maso wompene bebrebe pitch eti se dadoma enti se ne wani yesi abiri kutukutukutu kikikikino a ububom kakakaka wo no enti sa pitch bi se dadoma obi ntage ne mame asem bi eti se de me huna meka se ne wa ye wadwene se bibi koso wo Ghana na nooma bi koso Ghana na me de me huna meka na wo de huna abeka na wo de huna mpanifo mo anu mo kese so wa no ware a wonua soja haban nanso we de pitch ne da wow da wow asase so doma asase so nka wei mmeba wa ne betimi de nka wodi ye na faje wudin na naje mabadu wei de me tro challenge amount ye sa pitch na faje wudin ye na faje wudin ye sa pitch wei yo nana wada woro ma ye na faje wudin na yanka se ampa din osi ade ye na da wo so no wetimi ye esan se be de bedi akon ni di fata no anka ni di fata na akono nti ka we obetimi aye nka wo de fata ya fata nkono ma ye nana ana opeso chere se we de wunhu ni ye edawa wasase suo nti opeso chere se sa ade kesie se nka ye nimunyam hye de ma wo ene doma asase no doma aman no nti wunhu ni ye ade amunima no hwe ye nkonkobo no ani o mrante no bloggers no beko akobu nipa ko se esanse nipa na supporto sa no ma wei ene na hye utimuma ene wo mrante wo de atete wo mo nti sa beba wani bi ni abrante bi ye nadwene se wo be sore wo kronu mu pe mo beko akobu no sesi a no ma bi nim hyehyehyehyem nana wei enna sunyan yo enna brekum enna kentampo mia mikrom tachiman enna ho wo ankasa wo krom ne eda enna tebubu enna baase wo krom doma ni sa pitch we eda a very nice pitch nanso nana wo peso wo mo so da nyankopon ne nana no ne omo piapia sa mrante na tikwa a omo de aba beto abontene nti nana we enso wo yo we enso wo ye kitikiti kakakaka no da bia sori a wo ba betena Asante hene konso a wo chese ye makwan na pin a hye Asante hene hye ne sepo no we ena Asante man mu ana eno so no Asante hene ne ama be ma ye mawo pitch we so Asante hene ne aya na Asante hene ne abroko Asante hene ne asikwan nana sese wutimi ye eye me yase ne me ho mfa me nana nka enye esanse many trust on them say abrante ye ya wode bae no wonim se ode ba be ya ma Ghana mampanyini aba be ye nenso so no eye big expose e de ma waje mambadu eye big expose de ma any wudi ne wo honam no ene ne mfata se ne din e da wo so pa na sa pitch we da hono mo pa no nana we de pa de mempese meka so ye poafo mempese meka so ye dopaafo mempese meka nana mempese meka ema menka so ye dopaafo we die nana ema menka se wo ye dopaafo ema menka se we die mfataw ema menka esese wo ye nana we die esese wo ye na fa judin ye sa pitch we nana ye na senka meba we yesese nyame yadoma omo ne South Africa omo ba bebo na mehunu se meba wapa omo ya abono fo tetimanfo ne ayifo abono fo omo bo national team Black Queens and Black Princess no na duduo no nyina be free techiman no nka omo betima creative friendly match na ko omo abadoma na ko omo abadoma na ko omo ababe ya de bi ti sei wo no mo nanso na nasa wanya nana we de pa de wanya wudi ne honam pa ene ne mfata esese wutimi ye abusiafo wodi mo mfa mani hwe pitch yo mo hwe video ni nyina no na video ni etwagu no mo hunu ni sen
etwa yie ana entwa yie sane ekọ ana ekọ yie ana enko yie madwenkyere ne sen abusuafo mo fa madwenkyere mra yen yehia mu nyina madwenkyere obi afa nadwenkyere mra megu comment section ho na yehunu nia ekọ se etwa yie ana entwa yie sane adwemambadu ofi se we ebema nanimonyam no ene obetimi de ne ho atoto santehene ana na obeti we kire so esese ne santehene de boso ana esan se konfa nochen ejiriga no santehene antenase nti we no die na esese adwemambadu ye wontu anamo na wonkoso fa no ho toto santehene ana midin de amono akofena media so nie yedamase